be me bi makasa no mra kakra wate mi hia be me bi na me wo 18 years na me net na be ma ye friend no say akwasi ni mako free kro be so adamase no okay adanwoma ase no okay yentie o na me ne wo miensa ya tena 17 years ni na me ne wo me ba watoso miensa na baby ayete no ya dan yasa sika na sa ena na chese mo rent asa ai na menya 40 days nti nkura ni nyina nso mentimi nwo mo ya papa me na kuro no kura enwi na me sere me maame de me ne ma na me ma ni nyina akokogu ni nche na oso wokọ manso akwa koye adwuma no abe handan ama me ne nkula no me hu ni biem okona panyi ni gina class 6 de otoso gina class 2 ena ketekete ne wo 40 days oh inti 40 days emu asem de bosome ne na awatwe mienu na wo ho kura nchene dabi mi kuro no kura enwi ekuro ne ye pacha na o ma ye me operation ni miensa ni inti na me mu kura akwa enti me komie kuro na magisa me fa dropping ene ma me kuro ni nyina kura aporo chese na me nya sika enkomie kuro na kwan a be ma ne de mafa so no enya asam ketua emu nkrofo ka me ba ni nya bosome miensa me ma ni nyina je school tina afienti me de kekekete ne maame na me kwaje nkrofo mu such as mo bag ne mayi na so me na me di free anwa na me di free and so still na me san kula no edoso intimi hwe mo na sika na ye ka me so aburu 2 years ni me ntatale me ntompa bo sika bia menye bia me hwe ankula ba ma no so me frɛ na no wodi matam me frɛ na no wodi matam saa inti mi akasa me tonton krofo ne ma saa de hwe me mana na panyini wie school inti panyini wie school no obayare ne nan ebe hu bibi tie ne ma tetanus ade ne ho jimi ti saa tam na me ton nam enam no so nya me dia me kwaje nam na me de kodwa ti me koton ba na mateme mfa so na me de nam res sika kono asa ama me bi sister bi ya friend ma ata me nim no kura da me hia no odwa ase na me ka masam kire no no wasi yo me ba behwe ba bi a wote na me de wako na sister ne de me koye nti me ba ne yare ye de akra ne ye na ya je ne to doctor me gina fun susun ya ba ma na ama no enam sika 17 million ni nyina me de hwe akula no enti nam no so me ntimi nko hobiem men kwaje nam bia ento ne sika bia so mfiri ba bia ama me anso so na me hwe enkula no enti me ba ne wi school no na ya din ti akula 15 years waka chem sama afa na antu school ni mu de ne wono ani hwim no akwa kopa adwuma ya me so me nim ba bia akula ne oba no ne ka sa akire oyo oba na bema ohwim no akwa kopa adwuma ya enti madamfo bia me ne di agwam kwata ne da musun ya na madamfo ne se memfa bema ne number ma no na on friend ne hwampa wade ne number ma na o friend ne hwe se wadamfo akwata ndem sun ye oba na bema oba okay wade ne number ma na wade kasa blood dan ye na de na mete won ka chesa na wose hwen wose ni o abini na wose na wo kasa free wose na me no na te bo ho na wase me pedada na me tu kwan kwa akra afi na maba na me be hwe okra na na chesa wo ne wadamfo na hye da hyehye ho ni nyina na mete dem ho yenye ni se wukunu na ni gema ho kakra me pa ndi na duane a wodi ahwu ani ento aso se de fidie ni yi no nti na me se na mete dem madam for na kasa madam for se de me na kasa de menya na me suyo nti andi 1 week kura no afra madam for se me free manso eba oso o manso yesi fi efra kro bi akwasi so me free ho no ma oba nti no mehu no madam for me wo fie no say no aduane simi wo okay no aduane simi wo maame pensuo bi nom ye ba sisi awate maame enti sabre no o say wadamfo no aduane sini ho e ba chan yankoi no say madam for no aduane sini ho na oba enti sex boy ya no frɛ madam for no say madru
Afrancho says mu de hen anwumira na anopa no se medu Afrancho na meba one madam for the frame say ukunu no afra me o o se wadu ha ntibla na me so me fa aka na meba nti me du ho no no wakọ akwa madam for ne dem ma girl no say o pese won ne da nti na ono nso wo hu de wonye no say koko dware nti wo dware na say wo ba nanka me ne wada na me so na sabe kona me koto na wo bedidi matam ade na no ya ai me friend of phone so kura wo di matam sa sa oba me yatena se aka ne boko na wahwe ne ma ne wama miska kakra na me dia ya adwuma na no kwa de me boso kura na ne homete etu anafro ka chen so nkodware ai si madam fo no e ka chen se ai won kono kodware mra no sa tam na me nsoso masi afri kema madu fie ohun mi ana ne boxer ne hye no ohun mi ana kikikikiki wodwane wode boxer ne sa edwane wode ne boxer ne nyina edwane won shatade ma me na se ekobansa se wode hu dwane kikikiki se beka so okromfo ai enti wakoye ne madam fo ne se wa amfa hwe amo oba oyi 40 cedis ma me se me fa nto edwane ni ena ne phone ena ne ntale ena bag bia na ID card hyem ena ne wedding ring bi hyem ena adura ya ne wo ba da ya se wo yusu se de ya se fa ne dragon ena ne sweet what the dragon ko ho ai intige na je se ma me tobo ha wo ko no oba no ka se ne mprada da nti wo ko wabo ne ho se de ko betimi agina so ache o si aduro ndi de sei yes dragon se bibi sa dragon yes ya won wo bada na wish ma me na se ne wo behu dragon yi me pacho minimo oh debi ono tie nyina wanyusu bi da debi ana o studio ma me hu when the first time I me say dro na che se wo the dragon no koi ajo madam for say ni nyina ne slippers na e hye na wo de ma ha me nti metika ma me ba no na obi frɛ me sɛ na konta no na ade na me na wo me ensa no mama ya bo na me se bla ente sa na kwanse no wode me me fa so nti no me mo pa bia e hokra de me nim wo de madam franka me ma ho da me mo pa bia sɛ ya mo no me ne ba awie school wonya na adwen sɛ wode akla ne beto school so just wodwane sa no amafo pa ne kromfo bu nana me pa chan ote ho ukohu no ana ma nkohu no but obi na na konta na ekokoje no ukro no na so ode ana o ka asam che na wontie me de ne te ho ne de na me ka asam che na wotie na ese amene ni entam te be se mfie miensa ne de on pe banim kura ahwe o so ode sei akwasi ni maako wo free he adamase ukohu ne we be ma wi ana so ode onhwe nkoda himfa na akohu no me ba sha na me kofa ne ma e wa akra na me hia no bus station Ushia no bus station. Bus ni mu ana bus station. Bus ni. Na na tik emu konkran. Pacha. Enti ho na o ka so opo na ate na se. Ai, na me je ne number. VIP ana se de hin bia. Ai, VIP. Kamo we se kamo don baba akoto bus ana VIP o. Etu de wo hia wo in fact obi a wo ba bi o hia ne do. Obi a wo ba bi o hia ne do. No doubt. Obia obetumi aka ba bi o hia ne do. Ma mo so hia wo de no ba asim. Pacha. Kwa be no afa so a o keka ma wo te ase o ba asim sa. Na ne te ben ho. Me pacha. Nti ekosi se ba asim. Ekosi se me kofa ne ma no na me ba kuma ase a ono so beba. Nti ono so bai. Nti ono ne bai no na me koye se otenkran nti me kohe ba bia ote. Ne ne kodi ho ba ebo so me ensa na wo se na dwuma ase nti me mayemra kumasi nti na oni dan wo kumasi nti ne kwatena ne kurom ho adamu mase 8 years ho na me ne ti ti me ne ti ho no no na ega
Mimi ntimi entna me na tena ho no ma wo mienu ntimi de mimi firi ho ba me ma me ho e beto ntone ma na me de handan na ono asa ba me nchi acha se wo ahumobro wo so pa me hwese de ositie no misi ma adwini pisa me nwo me babia wo babia me hu no me nim se oniska but na me pese me ne tena e wo ye ma ne ye hwenkola no tisi wa wo sei me na wo me yensa me hu no me nwo da se wo nwo bi wo babia na che so wo nware bi mu no ya ya me operation me ntimi nwo bi asemo enti be ma no firi wo chen ko ye no adi sei emfia me yensa ni na me hu ne da me ne ntena se ni nkomo sikama hwema wakọ ware foforo ana e pa chan na ede na hu so ware foforo ne ma me no be ayi tati scram no obi frɛ Dani ye plan ma afia o enam se nyono a eye na ere ne me na wo me yensa ena wadwane agya me na me hunu nti me ma madamfo bi ena we tracking ma me na obehye madamfo ne dem nti me call say me kobusa ne say dia bode na me dia ya na me ne wa wo me yensa na wadwane agya me ma me na ya wo ne atetie mu menya ba bi ntena kasa me bre na mene ne ba panyin so awie school enti won fa ne into school no ma miska na me fanya adwuma enti me ka ensem ne nyina akhle girl na girl no say one de boy na ye ne ho ade no ne nete pa chitre de no aka ache ne se won wo ba bia wo no onim se wo hwe ne ma efiso so otimi first class me de send me mba na ba oso on odis kakra oti ono atisi me bone bosia se on fan sende ne ma no we me mani bi yare ntimi so ma miska na me fan sende no enam se me de wo mele miska bi ya mfie me ensani a odwane gya me no me nti kukuta me nti gya me amane ka na atwa me ho ahia obi kura wo ho no ma ohu se de me hu tie ya me de nek sa aka na no hu se me ma na me de hwe ho bebire kura de kana cha me ti boy na mani a wode me na monu se won be wale o ma wale no ama mo ho ato wo ma o hia me na me ngoda ti wone na ade enkasa enka juma na me hu na nka me de bedi ni no na nka nye ni ba me hu no wadwane ti so ba won kan che ne se me si won mle misikanya juma no mle bi ha da na me ne ba panyin so wa wie school no won fa ne enko to school na me nya asumdue sika se na se si akra ka be man de ma akwa asumbajo da me no mi 200 million fi se me kwa kase bia manen 20,000 ai manen kasa wale na wale no na me panu ntia 200 million me de ka yantio me de ka me de bi ko ha da na me me ma me so nete me to me ma so nan ohu me na me ni ba betem kora me to me ma so nan me ba no west secondary school ni nyina ye ma na se nso ogina ga nanim edi matam sa akura ketwa no de ma wo ne kitikiti enya ne ba nso me ne die 9 months e wo akura na wo watumi aka sa asem ni ai wakasi mi aka samanim ujitum se eye ne dia me se wa mla ne enya dia ne osade no enu nti kura aka ngo bi na mde ne ba ha dia ne nso so no me nkobi onfa nkura ni nyina anko ono anfa nkura ni nyina wo ye wo ho ade wa anya me ho ade na busuafo ni mu na busuani bia ni me wo me bot to so mi yenu nam ka chia ne se wo meya me ho ade na na osi sikasam nti na wodensa ani sika ebebe hu me wo fam oba pa se de usi kasa kasa ya wo mu eya wo de bi wo mu be ma na mama di yawo won trahye mo ni dua ma boni dua kai adi adenti na boni dua mi boni dua e kire se yi no mekura no wani me kasa yie pa adana na adwena ofresi esim so ka kire me se one boy ne be kasa na e ka me die nyina wo ma ba betwia ama me ho to me nam esika na enkrofo ne enakura bi frɛ me na o mama miska se me mfanya adwuma na me ba panyine no nso a metimi ahwe na me na wie JHS o me de akora ne kwa to school nti afe be ma ni dwane ya wonya ba bi hye na otetim kokodu ho na afe me frɛ do ka kyem se nyo ne di me nti ma me frɛ ne biem me o se nyo na ye dai nyo ne di me o se nyo na ye dai nyo ne di me wo so gitum so na ye sa de no oba ne na se nyo ne di me
nti me ne be ma na sa Foster on fa hu bi madam for Foster on the catch ne se wa sa se de wa na wo ba na makwanyem no wo kote wa ginyinsan tu kura na so nyo na ye dai no ni na di me nti ma me nka ho asam e kire ne bi and am se me de man ka se me betete montamo me be ma ne dwumo de di me ne de gold kura ka no ho me nti me ne na biem wa mama koya wo mu papa me ma asam ka se me chechire ma de ba chansa wa ti ma twetwa de ntiatia so na de hia me a me de ba ye pa ntutu ni se wo ma misika na me fanya dwuma na enam kana egu mi so na omo fefe mi fa bi nche fa bi kwa ha dan na nya bi nhwo ma na nya bi hwa me matie me bentias yese wo baketwa no be ma no se nya ne ba no mentia adentia nyina aka ho bi me se adam mframa bi fa honim ana se ko ba ne se menyem me ba na no mu tuye no menya pressure me ne se na one nnetie ena o se onye nenye ne ba no no kwada mi ntimi ne na se me ne ni hia kwada mi ntimi ne ena eda me ne da ya me wo ye kwa nu tan ten de se doso ba ko kura timiye ten kwada se do no ntia kwa afe bo so me nkono edua no bo ne sei mo dane me pa cha ye nane wo bo ne sei me bo ne se wosu oba so no ne to aduane didi na me bla me na ble ni kuro madam ase ede ya ne ye demokra na we yensili me ne kwa adamase no onim entoma nwene ekom ne eyawa me na kwa akokodi wo ho 17 years me ngoda no wada da me sama me di nachi enne wone me awo nkula we egu ho no ma wose nkula ne nye wono ne ba ti woto aduane ne wo ba ne di ayusuo no enkuno no fa ba ne nase kai nsuo be na afre me fra antoa enyanta na apepe akwa no ko wapem kwa kusu ai wapem bia je luto ya ka se wapem je be fa 3 numbers abeto Mami akoma asa no duabo no wukunu wabeka ho asem onka ho asem ya na adwenche nse enya adwuma na ode so ne de adua ntimi nko adenti na ade oba no da ase se wo oba no first na wuni ma afi de ma cheche na mamu a kire wo nso so yo oba te 17 na mi kwa mi se wuni wukunu ne be kasa na nka de wo ho bia akwa akọfa sa entawantawa no aba me ne be ma ni ntambia na de ha me ne se be fi se obu bi school no me mani mi enu nyina atifie omu nko school ena de ne bra be ma ensam ne kwa me twetwa bi so wodwane ko ye no be se na awotwe wode ne bra bi e ba me ho ofie se me mama ya bono na ne bra ne se wo ba be kirem nti ne bra ne so oni Ghana abrochi no wo nti ne bra ne ba ya obehu me no se eyewa na so de minimu wo na ne kurate ye kuro mu ho mire bi nso me free yi ba ye abrochi ba be ba mu fie be chia wo na ma wo mienu na mse an ne ya sa wo ba kwa ka ho am na ye mensa na wo nua no me wo akora we kwan we no de me fa so am nam atete no mayimu a me ntimi hwa nkura na nkura ni school sam maye basa nti onua ne te ye na ase ase ne si afem ti ase ebufu de ba ye no oja ye no ka cheme so de minya bibia ma ne kana kwan ya me fa so nso ama ne be hye ge ne dem no ma anya ade na me so ka cheme se bla mi ni akwan bia me de be fle boy we ya obete mase kra se ne ma wa me ho nti no ne me ka bibia ya asumdua asem nti na sa kwan na me fa so a me de benya no ti se ma anya ade am pa na chaw on fa ncheme no ase kwan ya ma fa so obi ama wo a me data na ma metimi ma kra banyina ko school wie no obebo am 20 million me fa akura no enko to school be ma no so ma miskanya adwuma na asum duemla na de bia on card de be ma enkula no neska no so on fa 20 million on fa bi so enfa ko to nkula no what bi so wa fa bia so edi 1 week na bla na share me bla na de wodi ne bosha so 1 week no frame me o share me se o diska me ba me kura ma frame bla na frame se 1 week na so ntimi ni akura ni nyina amla fi emergency nti me kwa na me kunu ni wo na ofre se wo yire na oba na ba nti bla ti oba ya na bla no na yire na ma me ni nsem na bi wo mu ne baba ko ya doctor na o mu nyina atena ase na bla na yire no fa adwene so o mbe boa me 20 million ti be ma no so do wo no
on fa ma me be ma ne so ni de akura ne de obi an anko de be so na me de enye on ne yere ne ntuo ni ka preba de be ma me okay ma me be da ase pensu bi no wakosem no ano den na production team ye ho adwuma ye adwen se ye be frɛ bema no ye frɛ bema no a ene oba no epekeye oba no pekeye na asem o kan na asem fon no kra no enye bema no dia eyo no oba no dia ntino wa gine fon na chip nyina free bema no se mo ne nya kasa yekɔ nkɔma ene oba no di ye no yenkɔ ni nkɔ TV yenko na yenko tie nkɔma a ohene yire ene mami kura ediye yenko na yenko tie nkɔma ni bi kama pa okay yekɔ akwanim asa na yekɔ akotie ne no na yekɔ na yenko tie ene no bi kama ayasem eti sabre no da bia metaka pani kwakudu asantema pon so wo ahwoba enti ayasem fufuro kra yako na yekutie nkomo no okay enti obapa sabre die bema no on fa sika bia ma bi mo fa kapreba sese me bana ne bra no kra sabio enye wono na simba no ma me sika ma me de akra no kokotu school na akra me de no koye no o se ya wia ne chobo so ne ma nyina ntimi sa ntoto ne ma from them na me mle ni sika me si ho ti wo frɛ me o se ma me mle fia na school a me ko me ni papa me frɛ me papa apa me frɛ o so me ni da so na me se na me de so ni se me wo bia obi sika kra ada me nche ya ka me chama de atota de bia mu ntimi di obi sika de bia mu ntimi di obi sika de se de abogan nam no mo ma me bia mu nton fi se me deka unuanu mienu kula no enkula ketua mienu yo obodi panyi yachi de bia no pa bia mi hu na wia 40 cedis no mo de ko school anwumre nka ho de oti school mo no so 1 week bia 1 million na me de send no adan na de akonfo kakraka we ehya me kwa me so hu me na me ni baba akokora oh hello Oba pan pom to say Radiato ma me na uwura owen e ka show me where they were feel adai so 1 week to 2 weeks na lady na one na wo no frɛ ye me put the who phone na me pick ma be ma no atwa to ne be ma na ekole dia bobem ti mo na mo so lady ni frɛ me so me number no me pick ya hey ra ukunu jimi ndebe bia bo pan the phone ni place me record ma me ha etimi as me de na person wo kire sem matter of ra ukunu jimi no ndebe obo ye we o dem me da asie obo na back in poor bisa ni say me fa no mfa na me ne be ma no e sa say ye ko say because of say me nya adwuma konko hwe oba ni nti oba na bomdia we can demand it on so bana tete na afi metenten wonim do ba na ji to ko fast wash and o den me am se me so me prima na me wu to me dem na me fere bu sa 40 million video share ne ba na o wa bu che already asi na oba na lady ni me ye me send ne brother no na me phone na send ne brother no pa no pay me ye say ka mo ye wie me po bi phone ma chat no le na ko de recording no ka say o me da kusuma kwa hin no na ki asama lady no sesi ameno kasa no recording wo ho record me che me di obi na ba de chat brother no
no de send here me ya me phone me ya na me forward the man me phone na send me WhatsApp na Wan kasa se si e wo fa hin kasa e ba cho me wo fie e fa hin e ba cho say Kumasi ye Kumasi ya okay eti be man ko ye no watenenka media me friend because lady we yan kasa na me feel that be man ye no what of 50 me na me ja be man life man no e na be man tanya busia da chop aba e na just lady na tanya ase di abro fe bi so me nya adwuma famre wo no ne ma ada oni ukru no mo ya adwuma bomu ana wampo media me no me ya adwuma ko me to me twa me ma na aso ma pampe ma ko akima na be man ne de na onye adwuma ba onye adwuma wo manso no manso ana obefie no lady need obi number tracking say also na not be my do pema sorry to say obi number tracking na be man to die to be you fear me you for so to bo ase wan ka say yi me ma no bi no pema kan say sorry to say I'm tracking na ko e no ko share na nyom be man do we amobro ni pa omobro na yi no ma na ka da be ko tempo omobro no ma na ka na de yi so omobro no ma na sorry ne be ma oh then say ya wa bi na ko yi tu abo e be ma na so to wuram ti me fra again say no ma pamo na mo to re ba na put ya bunaku that once me yam sheme pa ni ya ko fa say do be ma na ni ewu no oba pay Beda. Sesi ame no kasa no be ma no ye so obanum aduru ana so obanum wo se de yi. Ono mai. Video ni nya wo ne breda no ho. Tie se enu tin wa pam na free wona na wagya na ano no. Me jare me njawa me so onko pe adwuma ni. Oh. Ba me ga ne mpa no. Because adwuma na wo ye na oba na me yi na bi no. Oba na je ne phone ka si aka se phone bi so oba na. Oba pa me ye buru no. O je ne phone. E ma ne breda man 20 million say. Ekonya na fama apa ni ko school na ko pe fufu machine man ase da oba ni da kata me da tintin ma be ma ne bela no fa mu chaba no ebu fu ni ye ona ko so o pese ko mi o e ba o refre o na ko akata wo o ma 2000 no fe kama ne fa fufu machine ma me da sika 2000 de sama na me da oba pay o je be ma ne fu no ko so ko ton na no mo ne be boa mame hello ya brenu ti o ho ye be fra wachi na nyame ya adoma ye be hu kwampa achina no obefa so na obeba ha ifirisi dua na abamu no o china de ni anta fa no chama nya kwan wo de ye be fra da ma ne brother no fa ne se mo fe no ne be ma ne be ba etina me se ye be fra ofirisi dua bo no chire mu wo ha no wo so do da ase na ye hu kwampa ye be fa so ye nyina ya koda ne dua no